Yabekoswa ya wa sante mantam numu. Na habofra wanya nafua edu wo KNUST Hospital no apomodin anasa abatan esusu se de ewosa apomodin panifo wo KNUST eyedema wo mo no eyesa no wo mo eyedema no munsam Adom TV Kasee etoso. Ofroso Bosman da etoso miensa na Mohammed Jamal ene ne yire Halimatu Adams ade womba abemua Faraj Mohammed ya no wadi enama akudu ekokwa menkomansuapo na ya asabia se okutwa ne twatia ebra odu ayasabia ho no na sini baako age no ko theater oma awofoi etena theater na animu a no wo twen womba third epo no na ya juada nopa na akula nya 10 days nti ya dwen se ye beko for circumcision ye jare akura no ye ho den bibia hano na de no call Hospital. You then call hospital no. Ochire theater ma ye call ho. E ma nurse ne no abeje akola no hwe no. Nti oje akola no eyi ne diaper no. E run atade hwe akola no hwe ne diaper hwe ne bema ho nyina. O hwe na osibibia ye okay. Nanso abofra no atia mu baako. E ma awofoi e hyase wo ho dwiri wo mu a. Afeedi ohun ya ne se anase fo mpanimfo ne adokotafo Adom Nikatante abore theater ho a na maami Halimatu Adams a sabre ne nsu no gugemu no onimi ye paasa bibi ato abofra no nanso ne wontimi ehunu de kodie pote a ato ne bai Dr. Nekasa kra mama na kasensi o kasa na meka se gacha nse doctor gacha me se me banawu because na my feeling say ampa bibi aye me pam ebra otwen ye kire no afedie amanebo eba ye ne se awofoi ahwere won ba ba mu aya wode ne ba ayasabia ho na ne ho sisi ne ho so a na sabe ne ba bia entechema hwere awofo ahwe won ba ba mai nti eyawo ani awerehudie ahye won koma mu ma ene watopitie menya sure say mere betimi afi anytime bia me kai menya sure say mere betimi afi and I since that time no cry no hospital for to me friend ka bibia nche say oh e bia omo ye sorry na so mpanimfo da kwa menkomansuapo na ya asabia ampese wode wa no beto asemi mu panimpa wo kasama kwa menkomansuapo no abo amane se wabo asemi yachi e de ama wo mranimfo nanso ekuo bi a enye aban dia nanso ehye aban se no abo amane se obekoso adia majama abusuan Advocacy for Medical Malpractice Victims eye ankronkroku a Kwame Brobe apia eye panimpa woda ekuya no adwuma bia wo ho hyehyeye a protocol my first protocol yetie nsem na course no nyina na saa hyehyeye na yedidi saa adwuma wi o ma ndi saa ahyehyeye ne so omo di so a enka nkofa nsunsun so bone emba eno na nkyɛn kra no yeyi emrasem fi ono ma asem ne ti a wanyina ne sɛ mede me ba ba so piti me si ba betwa ne dua me ba no wo nkwa o wa hoden me ko made ne funu e na eko enti hwan e na aku me ba no sɛ nya wo di a ene fa no ye ho no ebra na yenti enti ye wo je rehemu pi sɛ itu ana mo kokota asem wi de ye bedi nkudim amanebo a efi empomodian so ye kyerɛ sɛ ayarefo pii no ano ne otabi ayaresabea no wadwumefo akwagina emranim esanse ekwa ofa so ehwe won wonbonye so osofo hwe empomden so kwakwagima manu abo amane se anya hwekura na so ye na otwebia no wonya saa ensamankrata yi mienu. For the past 4 weeks or so, almost every week we get at least one letter from the Attorney General's office. Somebody has sued somebody with problems with care, service delivery, and they want us to come with information for them to go to court with.